Chimwa fidi ene to sompa FM and TV Nebema weni jie Eni aketiampa Nebema weni jio Sabra boy mo dajini Be natural suna udie unya Nebema weni jie Naketiampa so kamu Ema aketiampa Awa fidi ene to sompa FM and TV Why? Yasim sompa mani jeni akati apana unu warada sompa de asiti neimunu ema akati apa ye no mai mun samma kudi mun samjina ne kasebo biti samni e jasu samjina sompa de abama sompa FM Ema ketiapa SOMPA TV Abo enwumre no nsia Ghana de hye ya mamu nyina ma adwoma makwa aba SOMPA so nie ensem a yensem twerefo te wo mugu mu a wo esasoso wakwitire ni nyina abɔ ne bede mu kofu e de beto yensem fo pani anim wato ne bo ahye ne sepese no afa ne pen no wasemu ayidi editie e na ye de esi adwa yede baba be som se no nsia bremu kase e wo SOMPA so hye ne so sensem no efri SOMPA enkran dome watermelon street no eso no enka hanko awo upiem ya ba atan no ne SOMPA 93.1 Kumase afei upiem ewadamfopa radio Paris France abrochimemu wo mo fa ensem yi ebi takwa SOMPA enwumre wanum abiem ya wuti yenka fra chichi ni bencheye afei doma 100.7 doma hinkuro eno so beti ensem yi ebi enkranza SOMPA 90.7 tachima SOMPA 106.1 sunyane SOMPA 98.9 enso obeti yenka eho Kingdom 106.1 mankisim ne nkwado nso beti yenka Kenesh Urban Radio so FB ewo Kenesh Dwakesie nim afeudi koda ne SOMPA FM Facebook no SOMPA 106.5 FM Accra sada na YouTube no so SOMPA FM live Tony Rich BITMISE adama wapeje afifie ha abesintintan fidie no so a ubenya ye bi ahye yesro ne die mu no like no ahye ama foforo so enya bi ahye www.sompaonline.com website yesemu for penini ora tabwate adama wakutre nsem nyina poto kasem brofo afoforo bi kan wode akogwa wetumi akọ kinkan bi hye no so se na nwumre yi ensem a yede besom se no sia bremu ekase no edwumaku a waso yesene eye medimafo herbal center Dr. Time da so sefa yade ni nyina bra na kache no amfa tamo ento yade ne so na yade ni nwane na muro mu emirika na efa seda no ematwedi ampon sanse wono enadi enuro no adom no just bread wanum enadi just hot kinky abadwa so eye 3 Ghana so de sepe entini ya no abeto dokunu ni bi na wacheche na ma ye hyeto atwimoko tawtaw e de aka ho fa kwesi kwanchan na ton ubenya fasubum dwumadie bia fra yemfa dokunu ni bi emrew ensem na nwumre yi yadidi untu ano de ubeti bi enesey ene anopei akwanhye bi esi ewo eye asantimantem ofori krom ebra ambulance bi afa wode hia wode ne kopie mu ayaresa bia nam so traffic chenchen chairman home ne so ehyen nan enansei Jumeku a wanum Edicat International wanum tutusra emrahye bedwam wo ese wo mo enhwehwe ensem bi mu anase niema bi a aya na fafa DVL Jumeku no ene wo mo twa hyen sika bi a ekoso ene emrasem no yehwehwe mu yansa wo sa Jumeku kro no mu anu ena eye so mampani abedi akire eye her excellency Professor Jane Nano Opoku Agimade ato adehye asum etrom se yekasei aban bon homodin se suapon awro no wo mo beko suku a ne friend stress free fees no o be ye free ho this year wono owo heman lowa dentra ayo no nyafo Patrick Fiabre
wadi ato dwa kyerɛ mu sɛ wɔn mo kɔ ahomegye mu no ayɛ ahyɛ no nso ɛsɛ ye fra ne senate awutuatua to hɔ nkakra no ebetimi aboa wo da akye pa efutuo akɔ edi ama suapon ahohoro ne afenso Ghana fo ankorankora asum kyerɛ sɛ ebra sun sɛ wɔ sɛ yamamrɛ yɛhwɛ na afɛ ma ne kan ho abre ne dom bia sɛ ne bɛyɛ a ebetimi aboa nkyirima na ɔmo abu ɛyɛ amamrɛ so yɛbɛkɔ BITMISE so na US minum no wɔn kyerɛ mu so wɔn de $1 billion wɔn de ba bɛboa dwumadie bi yɛyi ɔpani foforɔ bi ɛwɔ afa ho mu nsɛm ɛnam anwumere nsɛm no ɛdɔɔso yɛabɔ ne bedem besepa ne kɔ na hai mpani si ɛtase ne banyansafoɔ na afei banimdifoɔ yɛsi adwa yɛ a yɛde bɛso apɛsɛma kaade hyɛ bɛn no ɛna anwumere wɔte yɛn kakasa yi mu mimidin abena badu adepa kofi anwumere mene yɛfrɛ me nana OPPONG KYEKYEKU Kaya ho Facebook page ne so abusua ensem no asua te se bai kukuo no ene ye kwasi ada enitika na hu ni se ye ne wonko sima donhwere baako ana sima duasa no sima duo no pe na afi enu awie Facebook page ne so udu on manu obosompa o ha ni nsia echi popanya enum suo ba bia o hwe afi ye ma pia o BITMISE o de ne nam social media so ni nyina na ye fika se na se wo ya santimantam ena no pa kwasi ada yi ena ba beto odwa kire mu se ehyen bi a yesu se eye ambulance afa de hye se wepra oyade ne yade ne mu odi nte o se de ne kokopie mu ewo eye ayare foforo enu nti enam so ama meka sei enam so akwanhie si kwantimponi mu ana car registration number yesu se eye ambulance number no eye GV 554-24 na je se akwanhie yi wo mo kire se ebra driver no ambulance driver no wafa de hye de ne koi odimrika bosanwen eye de wo kwam sabre kro na nso na eye traffic aso red enu nti kan ko kama ena chese wo mu a abusua bra Facebook page ne so na bra behwewai emrante na gina wo mo ka no asesa no enam so ama abato dwa kire mu se ambulance driver no wono kura de wo so odi kan kokofa obi dida na we krampo de anwahare so ena chese wo de hye bi so wasan so afa na wo de ne kokopiem ewo eye ayaresa foforo biaye enu anenam so odu eye ejeso kwantempo ne so a afei kasi na ejejina hoi wo bo ben abo obi anko obi ama odi hye na odaka ne mu so no wono so oya hwe ne nkwa enu nti driver no efa sabinyansa kwami so ena ene owura no ho fa kwantempo ne bi so a na fa kaka bako na kaka mienu na kaka miensa abusua kasi makomako enan ena chese ambulance yi ama ho aka kasi ni big tail light apai ebinum so omobompa apapai ama menam sui ababe ya wura wosempa na enam saya so edum divisional police service no omo any offense no national fire service ebo modin mo ho ye ha ebedu wan hare so pa womo no mutimi bo modin bo aye eyi amanfo ejejeje na kwamu a enam so traffic amma no homne so ewa adum won no womo timi hwe etototo kwamu ema bibia etim ekoso nyankopon ne yede na se sebe anoma bompo nkrampo ho anka obebia no no ma ne ho ka ewo eya kwanhia esiem na emum ka ehyen no ene abusua asai enti wo Facebook page ne so YouTube page ne so ena afa so anoma de ne to de na om se X ewo nyina ye brezi ewo ho no ma chese kase yi ubenya bia hwe wo nti ambulance no ana no so ani bompa asesa na no pei no nso pepepe ne yetesa kwanhia yi asi wo ensam foforo mu no adwumaku a wonom din de Cars International wo mu na tutu sire yi wo mu se wo mu ahwehwe DVLA metre Driver and Vehicle Licensing Authority adwumaku no wo mu ahwehwe enyema bi mu afa wonom akache a se ohyankani ne license ya na se tumi clutch a enu ne manitimi etwi hyen no se ewu a eye sika DVL adwumaku no eje efri sa hyenkafo ho no kamia ye se emu awuram kakra enu ti ene wo mu tototere sia no enu wutua 279.25 ana fei efri enansoa ekosi 12 months na chesafe enu no betua 315.25 na efri emfinhia mienu
ekwa ne de ekwa mfinhia enan anasa miensa so no enu tua 325.25 na efiti mfinhia enan ekwa soro no na eno so utua 404.25 sasika yi a aya na wanum gigye awa DVL se oshenkani ne license awuo na apa ho no yeje ade atoso no atua yenka ne se bia penalty na wansa ne renew ade ama no eno na Cat International wanum ekire mu se we die adwumako a wom so wo man mu a wanum so ka bie wom ya bibia mu no wanum so do oma no tumu ayeye no wanum so ene sa public policy think tank eno so wanum enka bi na DVL adwumako no wanum nyanhwemu ye na emraso bedwam wanum ko asetena wom enhwehwe sa ebuodim esa se aya na Ghana de hye ye bi ntiase wobi hanum kro nim esa bia ebeka dako ama license na wu e wasu kwa renew anase ebia efiti na mienu ekwa no buo sei na obetua se education nkyerɛkyerɛ no etumi ekɔfam yi a eno Ghana de hye a wanum twa hyen anase wanum atwa fidie tetafo moto no wanum ebete ase ne atua na mo papa upie mu ewo empanifo a wondi wonjuma ewo West Africa Regional Center ho edema Cat International opani ono oye kwankyerɛfo a wotua no aye owura apia kusi adomako wano anato ne bo ensemu ene road traffic regulations 2026 LI 2519 no wato ne bo mu fine ese sika no eye renewal wa ka wase washankani atua na etimi ema na krata ema onya tumi edi twishan no se expire na se ne bra no epa ho a eno no emra no etimi du papa eno no uchemu section 46 no emra no etimi du pa na ne nyina enkamfua no wo mo srempanifo ada ese sa sika no ene enkyerɛkyerɛ no wanum enye ho adwuma yie se de ebe ya bibia betimi akoye kopem se wanum ebetimi ahwehwɛ mu ahwɛmra kompote se asebesi a no benten wanya ne de entem emra no edi no wanum njai se sika no a wo mo gigeje se wayapa ho de baako de mienu sika mabobo so nyina no wanum hwɛ na DVL adwumako no wo mo suspend sa sika wo mo gige ne kakra no na wanum ehwehwɛ emra nim se de emra no esepote na etumi aboa Cat International wanum so di nsɛm ya ba nwumre yi ya dane ahwe ede asomo na ewo ensan foforo mu no mampani abedi akire Her Excellency Professor Jane na opoku agima na wokasa yi wode akoto dwa wo Calf University mu akire mu se ebra so se wo se ye hwekwan betimi afa so ne ebebo asuapon ahoro no ama netimi apema ko na nimu adisuade mu na ne nsam kan mu no na eye suku yi eye Calf yi wo mu di eyom 15th graduation inti eno ana mampani abedi akire kopia se nsam de odi bitu dwa pa ewia kura ya bo ho kakra de mamu na ensanfoforo bia ma osan so kasa de fa ho ne se onani age pa sa afie botaya ede school no omu 50th anniversary ni se transforming life transforming Ghana na chese eni aban mampani yewura John Kwame Dramani Mahama na ni suade hu pa sa obetimi ahwe na wo reset Ghana no eni abo abra wode akoto do achemu se ohaw ba ko eda aban asum ni pa ne se obetimi ahwe na fe yebeyi school fees akesua yede to suapon awro ni nyina so no yebema hwan han asuafo na fe omho atimi aba ekwan kakra na enom na yewrai anase mampani abede akirei wodi nkyeremu sei ede to dwa office afo anim. Transforming lives, transforming Ghana. It reminds us that the national development really begins with the development of individuals. The theme aligns with government's resetting Ghana agenda, our shared goal of restoring public trust, strengthening national institutions, promoting inclusive growth, and creating opportunities. A meaningful reset must begin with education and with people who are prepared to develop practical solutions and serve their country with competence, integrity, and compassion. For this reason, our government has placed education and human capital development at the center of the national development. Through the No Fee Stress initiative, for instance, the government is helping to remove the burden of academic fees for first-year students admitted to public tertiary institutions. The Student Loan Trust Fund has also a more responsive and sustainable financial support
support to eligible students throughout their academic journeys. We must ensure that talented young people can develop their potential and contribute meaningfully to national development. Enu echire mampani abedi eche sansu di tudwa chire mu se adisuade abako pa eda abenye ni so ni se obetimi ahwe na wobesi suapon ahoro ni bebre na ade aka ho ene secondary school si wo so oba besi bebre e de aka ho enu betima boa ama yedi suade ni so no etimi apem akwa anim. For other levels of education, as explained in the mid-year budget review, government is set to build new secondary schools and upgrade others under an education plan aimed at expanding infrastructure and improving learning conditions in second cycle institutions. I know you've gone beyond that, but you came here through the second cycle, didn't you? Mampani abedi echire Her Excellency Professor Jane Nana Opoku Ajiman ana yete se wodi nsemi ekotu dwa ebra na Calf University wo mudi 50th anniversary kakraba ewe yes mfimfin mantemu eno de amanebo yi esi kwaku adema esemu a woto edemane ye won kran ha yada so giremu ewo mfimfini emantemu na we ye kwa heman lower dentra amani afiri ho eba ene se Jokwa Senior High Technical School empanifo bodwa data ena adekyerefo anase akyerɛkyerɛfo a wonom akyerade a wonom bɛkɔ amahomugiem no emu makomako kono emema wonom ewom eye makomako nan ena afe ema eye num eja yeka wonom nyina ebomu a ye retire wonom na empani a wonom ekukuru krakraye ekopiem wodwumade na se bi eye krosini no bedwa no ekrachemeche DC ya wono owo heman Lower Dentra, Honorable Patrick Fiabro, wono ene jina simpie ni apaso na asem wo kan ye ene sei ye nyina ye benyini said ye retirement etie no eye bridge bi ewo ya bra bamu a wo bia be kroso bi se nyankopon ya adom na be kroso na ubetumi afilipa ama akoyi a ewo so ye obi a utimi etuase ne ti bie eno ene sikan kakra ban ne tete honom ukwo ahomegye mu a won so busumi bia ya mo asere wanya bia tonuro wanya bi atwatin pampa ekopem bra wo bofo ebefre wo said you onye for Patrick Fiabo e chere ni nsemu eni ya hana na me chere ade nke me so home come nke nya na ya fe ma na ya fe ya David Rich for nas de me kan say ewade mo ma hode no mo nim de no mo san pa bebo school no o mo ma ka so and serve as motivation so me adwuma den amankwala no o si ade bia wo ye bia no nyame hu a ibe said e be ya o mo so emre so a e betimi ana o said ya obi ani say e bridge e be cross any to public service and I say only a juma dear the baby no over to retirement tibo kubiano na bring na to baby amasa ukwa nwanye de anchiro and listen Jesus one plan here now for na muko na wo ni ba wo so na de wo no hweso ye ya ontimi succeed nhire ni bibia le finyame ho tisi nyame so be hira wa e fa wo na awe nyame so obehira wo amfa ho no bia ya abekọ wanso bo ho so bi na senetin kakrakra ho so tua bia na fe wo ko ho megemu ayeye heman Lower Dentra DCU no nyafo Patrick Fiabre wono ene kasa ayeye eno achi no tibre kasa ya wotua eye Jokwa Senior High Technical School no ano eye mame Dorothy Monica Mesa wono so akire ni so enkofo anasempanifo enkono ya wono mo akirade wo suku ho ache ya wono ko amahomegiem no obo wo mo ba so say we look around the school today, our classroom blocks, the trees and green grass, the compound, the order in our accounting books, the safety of our gate, the meals served in our dining hall, and our academic results. These are all evidence of the dedicated service of our retirees, which is truly worth remembering. Service in the education sector is not just a job, it is a calling, unlike other sectors. First success is measured in paper profit. Your success is measured in human life. To our dear retirees, we want to say a big thank you. You have fought the good fight. You have finished your course and you have kept the faith. You are leaving behind an indelible legacy. I want to assure our retirees the doors of this school remains wide open to you. Your wisdom is a well we will continue to draw from. Tibre kese metre headmistress ya wotua Jokwa Senior High Technical School no
ano Mame Dorothy Monica Mensa wono ene kasa ye enti no emema enum ema enan ya wono mo akyerade a wo mko ma homegem ene ya ba wo mo abasui ne krakra mu no Madam Patricia Kruche eye head of monitoring and supervision at the District Education Service no ewo Hema Lower Dentra Krosini Bedwanim wono ne kwasi Krosini Bedwa no opani a wonta wada enwomesua ano ewo hodo wokwasi na nemo ekasai ne samu a ode eresahye na no ebi eni. The improved performance we celebrate today and the strong teacher professionalism in our school all bear the fingerprints of your labor. Indeed, your service is worth remembering and it is worth celebrating. To our dear retirees, retirement is not the end of impact, but the beginning of a new character where your wisdom is needed even the more. As a district, we promise to uphold the values you live by: hard work, integrity, and commitment to learners. To the current generation of teachers, let these retirees, let them be our standard. Build on the strong foundations we have built by improving teaching and learning, supporting each other professionally, ensuring community participation in education. Na etimi aboa ama nwomesua no etimi akoso upiemu ewo Hema Lower Dentra mesini no a opani a woda education nature said director of education a wono okosi na nemu Madam Patricia Kruche ene kosi anemu no no mom eye opani kase eba no monitoring and supervision ewo education sector no mu ewo Hema Lower Dentra Madam no ena okosi opani kwantrefo no anemu odi nsemi nyina esoma yensem treni erekanan ya yadane achenwumre edi asomo na ebusua yi ma yanka ncho se midimafo heba center wo hu se wonko honko hwe ho yade a na ne ba bia wo na mina wo twa nkoso wo be nante achinchina bre ye beju sika di wo so me be so wo be kwa no se trill ye be ka cho se bra review wo be kwa no se trill yade na temote enti no yesra aya kwa Dr. Tamoda so wate no fa tamo ento yade no so yade na kasa bedwa ne na momika na ode afiri ni padua no so akọ sisi yade di mu oden afa stroke ye ya nwedweye unkwa da bia wo nchepe ukotodwe da bia wo ba bi eyo ya no akọ diabetes ase kire yade emema mu prostate mu sensem entwa mi enkwahye okatita esont mi mu adwuma na chese wo ya ko ahye anesa da bia ye bebo tiri so saa hypertension mojabro so midimafo heba center sebra Dr. Tamoda so no fatamu ento so awo no maye ma emema ne ma ne nyina no munko Dr. Tamoda so honom yade a wo hye edoso wo se gi se de wawuo ana de waseye ana dro no wo baji a wo wonye enu pe na wo beka se bia wo hu na dro so mfa so na se wo bapa na se wo de time to so no de dro ni ma se de wa hye wo no wo di so pepepa ebere obesho pepepe na wo ho ato 0244774282 0244774282 ana 0500727215 enkra ha se epokwase mayira ubehu yan afa kumase ebuakwa agogo government school no ya ne wonum ne di nhwani mu ko na Dr. Tamoda so emfa tamo nto yade ne so ubedi dokono yellow corn foton kama emu ede ehye wafunum enkawo eye Jos what kenke eye 3 Ghana cedis pe enti no abusua dwumadie bia wudi bia yie ensorensor moto party ana bibia no fa ni afa nkra dokono 3 cedis ni bi mrew wanso oton nkra dokono wo kwanchen ya te ubra so se hu ha esanse nya fe no akota bro akoso ho udi kogu afidiem ukogu nsom obi wakora ne nsa ne ka mole bode ba hu fete mole no ade be chena mole ne ka entini beto ye dokono ni bi Jos what kenke na emu ede no na waton wanya dwane eyie utimi de 7 cedis na 5 cedis eye Jos what kenke fa yan ni fa dokono ni bi mre oba bia wo bia enti no ema no eye 025606832 0256068832 na yemfa dokono emrewo we dome commercial bank no echi enwumeku ada ma wonom na aso yesene ema ye bi ensemi ediama wo yenko ensem foforo mu abusuya yedawase na ye ko ensem foforo mu a Western North Regional Director de ma eye humesua eye rapport Kwame Agbavo na wono no de aba beto do ache mu se amamre owe ye nto nchene Ghana nso de amamre ne abakosem na chechire o manyi enu nti se ne ye beka kire nchirima abakosem a na hu behia se wo se ye hwe ne ye chechiro mu efa eye amamre enso eho
wɔde nsɛm yi to dwa ɛbra na Western North Regional Festival of Arts and Culture ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ sahwiwi ɔso senior high school hɔ nomo a afie we botae a ɔmode to so no sɛ amamre we ɛne adesua ne nam afei nso kwan betimi afa so a ɔmbɛtete ɛyɛ Ghana mabunu amahu amamre ne amane ɛso ɛmfa so yɛwura agbovo ne nsɛm no ebini. It's not just a matter of competition. People think they are coming to compete. It's a competition. Yeah, I've been pointing say, I'm coming to exercise my body, and now I'm coming to have pleasure. The reason why we are doing this is to send a signal that the culture that we are preserving and is for our own good, for our nation. Why are we saying indiscipline? And part of it is we are ignoring the values that we need to be preserving. The values are such that the younger ones learn it from the elders. And who are the elders? Meaning assemblyman camp. Elders in the community, and sometimes some of them look up to us and behave. And when Western North Regional Coordinator for Arts and Culture, Yera Paul Arthur, one also at the Kakra episode say. Potea is the Jumano, what is the Potokesem, culture education, nurturing and preserving Ghanaian values. Now, you may see, Yeri had a bobo yahu, yada for National Culture Festival, Wabayano, Tichiman, Basha say, consider our union 9th August. Until Yesia, district, Nkoko 9, Nende Yesia, ha, yes, the marking, Jim Day, Mizimba, Yeno, Tima, Yibutum, another artista, Yibutum Yazunako, Yedekujina, Yane, Mansini, and Enem. Then when they hear Amambrano, Yira, the fee in many. Now, no coin over there. Aquadet Yara, or Jim Doy can gun, you know, open the membrane. A member to Marco ain't see a pede. Our four, at a four, I hear four. I'm paying for 1 year meaning. Yep, one wasn't there. Yep, Korean Mambrano. There, yep, one wasn't there. Yaman, what be the I'm a manchima over Bano, also about bottle playing. Ebra Nana Ekasawi Yano. Ena eye. Nana Elio Penny the third. Wano wayechi dom hine ade masa hwewi oso. Nana no matra nkonya. Ono nso pokura de odi tudwa kyeremu se. No kurani nyame anim nie. Amamre we yanto ntwene. Na se na mpanifo bu omu bebi se uyo owo na urefi ukro mu hine twene a. Se na ete bia uyira ewa agro ase. Emu nkyeremu ono nso de tudwa kasa fa amamre ho no. I'm sending point for that. I'd be decorating a stay. Won't mean any papa. The Brunica said the created monkey is still a monkey. Yeah, before the male said, yeah, embrace ya be near ma. Ye dear ya and ye share ya and tad. He says, see, I say, more funny man, be nimbia, pesa, when mouth for to cool the straw mo, send your baya, mobile cocoa. That's why you're dying, won't me and an eight bruni. Uncle Pom boy, bibi. Amanie, Osumafo Kwame Owusu. What if he said we also Western North Region and our to Edmane on Kraha, Sompa, Yadesumo, and Krabate in Amun. Abusia yekwe kasia no obi my sonia buniko mu se pain na yekọ US mine mu womo ayade papa papa ne yampem womo wanu ma kire mu se womo di sika botne yasom $1 billion dollars ade kwakwaboa Colombia fo ni nyina ene se ene ya me no kasa yi Colombia fo ayi opania wono obeye right wing president entino ekamia yese wono so edibre no ebaba ba yete so mampania nesa na opania yayi no ewo Colombia memu asesei woye new right wing presidency ni din ene Abelardo de la Esprella wanu mu kire mu se oyo obi a waadman owura Donald Trump wakyeye pa na ebra wo bonto ano kora no eye new right wing ya Colombia fo no Abelardo de la Esprella no wanu mu kire mu se ni messages ya no ode bonto ani nyina ye messages bia owura Donald Trump na da na koma so ensem a owura Donald Trump mena bi atwam no waka eno na pani efaye na wo hwe eniema wadi epes wadi gu akwam ayade a ewo US ya fam no na kire se asede wo tietia wonamon achi entini se empanisis wo bi esua wasa na sasa no wasama ne yefe wanchia ne pa no atimi dwam sede wuta wutimi dwam no a eya na wonso anika esi ubetumi aso wono asene enunti na wono di sika botini $1 billion dollars no ekọ akwa so wono wasena we so yensam a efi ho ba enanwume no sia brem
mu kase wo sompa so yada ne akyeredi asomwo afei no waso wafidi a ensemu a yedidi wontua no na ebi NSA Cat International etoto sere mrahye bedwafo se sika bi a ya na DVLA adwumako no agegye no wanom nto wambo na omo suspend kakra na yenhwehwe mu se de mra ne ka wasa sika no hopote obi license wu a ebre a wokwa renew bia enu sika ya gye no se sika no omo ka ho asem ni Sanso ena mampani abedi eche Professor J Nano Opoku Ajiman mutu wakase mu se wase aban eni so ade hu ni se obetimi ahwe na afei obi bia woko universities mu no ne efre no stress free fees no obetimi ahwe no maye free ho Jumede bi kwaso awajokwa Senior High Technical School na achachafo makonkron eno omokọ mahomigem DCE ya wo Heman Lower Dentra ononyafo Patrick Fiabre wakakasa wase se enipa de oye day retirement no eye bridge na ukọ no se de obekọ ni yie eye senitio utua eno na betimi aboa wahomigem pi eka we no ho ena ye tena se ye de ba besom se ye no nsia bremu kase a etwato ewo eye enne kwese dan mu aseda enko enfama mu amunya adaje a mutimi etie yen di echi wo social media so nyina ema ye betena se abade workers yenso yetimi kenkan ede ema mu and somebody free SOMPA 106.5 FM across no ya batai no aya SOMPA 93.1 Kumase wote yenka adamfopo radio Paris France abrochi memo takwa SOMPA wote yenka awoso doma hinkro enso aya doma 100.7 afenkranta SOMPA 90.7 tachima SOMPA aya 106.1 sunyane SOMPA aya 98.9 afe Kingdom aya so awo mankesim 106.1 Kanesh Eban radio wote yenka awo Kanesh Dwakesim decoder no aya SOMPA FM Facebook ni SOMPA 106.5 FM Accra. YouTube ni SOMPA FM Live. www.sompaonline.com. Website yesemu for penny. Whatsapp adama. Wakutine semu nyina potoka samu brofa. Ufro bika huwa. Wade akwa gu honum. Na rich BITMISE 20 ene time ye free time video no so. Ebesi so ema wuhu yen. Midima for Herbal Center Dr. Tamoda so. Wano ne so yasene. Fa oya dini nyina ko. Just what kenke aya 3 Ghana cedis pe. No ano so eka humbi ena wote yen ken. Apesima kadishia. Yaje penny enumre yesi adwa ebe ensam no ema o memedin abena badu adepa kofi enumre mene nana opon kyekeku abusua yadam ase ema mumo anitie yegeme ahen ado yes so this so am a healing point